Ebusia me ma kwa ba de ba emergency Ghana TV eso. Ebusia mo be kai story a me de bro. Efa lady bia ofi atim ofuase. A ode na sem ebedan ohene yiri e wo Lawson TV. Na ebusia asem ode ba ye ne se mema one omowo ye no mema na yo madwen se omo nhwe mofa na nti ohia moa pa. Ena ode betu ye nim e wo Lawson TV. Eni nti no yes, many young Koninko video no Emma because update aba. Sisiano, baby a lady ne edu ne dear, I am a day. And into the yes, many young Koninko video no Emma Sisia. Channel say, over subscribing our like and all commenting so aba comment section as yanko Ninko video no Emma. Never much abusia for me, no ya more barefooted video no so yen yanka kaya home. Yen ya baby and not your friend a queer day. Now what you tell me. Eno be wa ye no odi kan twa kwanya ni nyina ya mpanimfo tena se me ehunu se enipa nuane nipa eye nipa nuane adwe ana yamwo nipa nso ebra otiase no wonkwa eni nti afisem ageto ne ho so se be boye nua baayi wono na wo okita emamu miensa ya woda race course a obeka na kosam a wo free achim fuase ya yede na sem tu dwa ya tiefo ni ya dofo so omuta ya chinti ene ye kan ya we de ne kapre sempo nya mianim ni dia ba so ni age bayifo ba ene obeka se nani nso na so se fisema bedwafo de ye nim se ketwa bi anhwa enti ye ni aso na ye nua ba ya tena asese hunu se ye ka che se gisika no kono anhwe yi a na akwa akohye enti de di kan ye dwene se ye be kire no nsa no adwuma Emma ye nua ba bi so de kasa ye Lexivia Enterprise o se obekire no ensa no adwuma a ekwanteme na aba eni nti ono so bekire kwa ampa ye nua ba no de ose ayoyo enra wo mo hye adwuma no ase na papa producer me pa cho fato so mame enra adwuma wo no mo hye ase de wo no ekoduru ye nua ba Lexivia se obekire no se de ye si eye bleach de ya ne tiny pa ne Parazone na de liquid soap liquid soap ya de gugu ya de ho ye say hand wash one ni bi Lawson FM 96.3 bad time eno na beboa no free so wono so bad time wodim de ekọ enti ne ma mi eno enti nura de ya hyase asua a bleach no enti enne na ye betoa Parazone no ye betoa liquid soap no eso na ye nua ba Lexivia wa ha enra ebra wo kire no oho wo kire no menu se ma se nra ba ho no me ba ho mba be hu bibia wo kire no eniema eni so na de eniema mo ke kan di bomu ebra wo se wo no mo ke kan bomu ebra wo se wo no mo ho no se wo ya ton abo se wo nya bre e ka se me de gunsuom ama me de asi ho ama ani nyina na ne ade enche na ne na ani atewan na si ho afutu a wode ema no ade se enkwadanti ya on fancy ye se be enkwada fi se ukọ na ani ate si ho a ani nsu ya baka se nsu ye ni ntemu na ono nso kwada aka ne hu se wo hwe akura ye hu ne se ne ba hye na kire ai ma me akua de ma ete sei oba de ada wo kasa kese wani aje mbachan eni aje pa enra adisua na ete sei ngweye be nwanwampo we won se wa wani abre a wusia de ne ntente wo rade ete sei ye jaiwa unkwa obetimi aye mbachan obetimi aye me pa mo chao elder Mami musa so o de ko da yemu ana ba che bisa no because on say usua de no wani jho so so ho da ye na mami musa na elder ebu okra wunya nkosua ye no kra no ya ka kire wo se besua no kra ti ko da yemu utimi so ho da ye ye musa no o de ko da yemu o mi yehu taba minya na ye na ya medewo mi tirimu kese enti me ko ye nyina na ya medewo mi tirimu se menya ba wa fa nko da yemu wa nso da ya na wugina ho a wo ye na ya medese be nyansa no dwuma a me ko a betumi ya ye de ahwe me ma aboa me ma na se de be ya me nsole ahomana che me sole kura enko ne nam nwula mu nkoti hasuo no na me sole ya na me de ya madwuma wo fie
de be ye be ma mani nso aba me ma ho ntente medwale wo mo no matumi akọ school ntem na me ko enwula mu be ba akotiti nkontom la me ba na tam ko ansa na o ma bedwale akọ bi okura na me ko ton nkontom le na banza na makoma o mu ska wo school nti we na minya ye de no minya ye ne de manage pa na aya no krasa wo asase ya na wote so mpachan na so te say acha ya menku enti na so afu side na fu na my side ne kakra bi ne yete ya bo entabo dan no na to blogo kakra ne de entabo na siso producer me ba cha mo fanto so ma me ne emisa ne senu ni a nti wona na wote mpachan wa na auto asase no mpachan hono mo ni nie mpache no a eni mu ni nyina ya wo dia mpachan na emfuye ni bi nso da enchen ho Oye mame sa ahwe nso so mame nka bibi kakra emfa erabe ho no kwasem ni se obi nya adwen se bi me yoba we no na ye bisa ono anya nkan de ba wo so okọ bra won kran no oba ye ene obeto asase eno ti obi a wanya adwen se meto asase bi me ni blog dan me ni blog sika nanso me hyehyɛ blog kakra blog ikra utimu ze yem plaster ho enso so wodi ni nua kakra agu so abɔ ne nkyɛnse ɛkyɛ sɛ ɔwɔ ani so ade hu paiti ye nuanom a omo boa ye se ye mboa rabe no onyame nhira wo mo ye gidi ye se ye ode konso so a obe na we no we de mi jade aka de mama me akua de se ba bi se na mu asetena sitie mpacho ensuo ta ye blepa de ne mamo bre eji side ni nyina na ye no aduane kura ye nya ba bi no ne ade edan ni inside ni nyina anwu egu ye so ti ya ho kire ye wo ho pa emu anso eba edem ho no mo fo esoro ho e kire ni nyina afu to mo fo esoro last bi kura menyem kura na me hyedem na bisi me sole aba Jonso bi Jonso wi gallon so esisi wona na me bubu enwu gumo no biti kukuru na we die ni nkonko hwa plemle pa Jesus eso papa ntimi ya mo hye pa na be sole sa me kwakofa edua ba me ba na okọ nti ya maame esa efa sekan twitwa enwura ne kwa akiri kakala na akiri ho no anyina aka wo de wa saase no ho ebi ka ho akiri ho ne de kakra bi na ka ho ba de aka ne yo bi dia ba me de ne de wo soro ho aha ne ya ase na e wo ne soro ho ba bi enfuye ne wo kese ne pa wo soro ho na chese minsura wa mo sesi yi wo asase ne mfimfin wo bo wa no mpa cho me bo wa no na so wo da che de so adi hunu se we ye boys quarters ti da che bi no obesi akese no si abrosan na bensu ne si aban dia na wo so nyina na meja ase ne di nka akotena ho enti wo to ne de no na no to ne de ni bi maame akuya sa wa hai wo be pesa wo be siesie ho akotena ho ana sa wo be pesa wo be kwa han dan mpa che me kwa me siesie ho na makotena ho nso hwe pa na me ye wo no na nka aka so ko han dan a ka me frɛ atie bo so be ma gidi sika nko free say wo advance so a eno so be ya asem foforo enti say no de ade na wo hwa ye betimi aye ewo mu de aboa wo so una na wotim say ye ka o ka kire wo bi se wo moa wa de ade na wonye wo mu mfa moa mpa che wo betumi etu entabo na fili so na wato aso aye ne dan amame na wanya blog sike wenya blog ska mpa che entabo na ye betumi obetumi aye abode foforo sade ebeye nsuo na haye no ebejai nanke ebenya balanda kakra nso animu aye betumi di ye niema egu ananse ye be hye animu aye ade ye ni jale ena ye ni baby nso ye gina dwale u dwale wa bonten kula na obi kula etwam obi o hokula na o se ya den
na sa toilet nso wo ho nti ya ho kyele ye wo ankasa na ntabo no hefa na abanya bia to officer wo sa wo hwe wo tabo ya wo sa se wo pai nua wafuo mu a ya na kyira bena na ya na muodu beka se bi na wo de ye ya na slama mo pacha akuya ya fanso ha na ye hwede nyame betimi aye de betimi aka no nti enne wo san beto wa disua so ni mpre no so ana wo wasem bi ka ni meka se me de twedi ampo ya wase ena me da mu nyina nso mase nyame nhyira mo nyame ma mo dada hoden nyame ma mo duma nkoso da etiefo nyina nso ase pa se wo ma hu me mo pa aboa me do ma ase da ya ma me Lexivia ma me yeda se nde nyina akora yeda se bia ma madam so nyame nhyira no nyame ma na duma nkoso ma o madam uni bi ana uni madam uni madam say nyame antwe customers wantwe aye efu ma no se no anko ame baaye watumi amama yade ehu esi ani amani siazisi ametumi aye wow ai ono ne die ai yo ene madam one obamba akoto amwa disua so enti yeda mo ase so and then so de be san ba be cover na ya ma yetie for update na me nhira mo pi meda so jibe ma yekohwe video no eba ya se na lady we ede na asem eba ha se na yetimi enyamoa ede amane ne die yeda twedi amponyankopon ase essence ode ne story by ha se ne neja na ya we hosem na nso yetimi aboa no amasisi ano ade odi esi ne ni so pese oye no yetimi amana bemu ede amane busia minua fasemwe etu hufu so woni se oni be mate na woni se be ma no onye responsible a menwo akola emma no because single parenting enye easy nti yemfa asemwe entu ye hofo papa se na dane den ayeka ne yemwa nipa abra otiase eni ntini yetimi aboa no amasisi ano ade opese oye no wetimi a TV ebusia ha ena medimo ebesi na mekausa ha ebusia ye Emergency Ghana TV eso ebusia subscribe na like na for commenting so eba comment section ase edi ameji so ani kechi mami esi enesen ebusia ebesan so edi nhemu ewa happy